Ofenso Nana Jamra Kenten. Ofenso Mine, when Nana Adwa Afrandoa, Otosomi San. Then there's something so offenses are bank running. Offini idea. Yen no more Fini and bank run. The morning call, Yen Yabano. Morning call Nebano. Morning call. Asantema UK. Ukuma Pimwa, a Pimbeba. I was and I've already met the Cosia. And your baby, I Asante region. Hey, you what the Cocoso. That's it. 7. Asante Bebula. What you for your vacation? And the mammy, and Asante, upon the crash. Yabia Asante, and ya mamma, money, and the Asante. Asante, and another, and a Asante. And I'm already double Kakaya for Korea. Yet another one for Yawabusuwa. The woman, yeah, Asante, Yabra, what you propose to see Kajabu, and Tibiasi. Sabi Asante Amamerɛ FiriTete. Nana no akɔfo na ɔsɛ ɛbɛbɔ mpaeɛ. Ɛbɛbie kwan. Ne yɛyi busuo ne ɛsɛ afiri hɔ. Ne sɛ biabia maame no, yɛ nana yɛde hyɛ ne bra. Enti Amamerɛ wɔ nyinaa no, yɛyɛ Amamerɛ ɛde ayi yɛ nana no, yɛ maame no, yɛde nyinaa no, sɛ bio, yɛde afra busuo ne ɛsan. Na akɔnya na wɔtumi no ɔtetewa no, sɛ bia yɛde ayi na yɛ. Yɛde abie kwan. You tell them one another. And you hear what no. And that's not right. And the member, yeah, Mamma, and yet, I have a war. Never, as I yet, and it's the idea, and the master, or any, or ever, I was at another. Why did we are, one is so, on the bottom, on the body, and I have a it is why I put the day out for that. I am also, and I'm there for that. It is why you are. Put some to walk. Put some to walk. Why you walk? Yeah, that's what I would like. Someone say, they would care. That's a muscle. And I never, and what? And then what the two years. I was just and the airport was done. I was to meet that Asante. Go and fight. That's what I am. And now they say, Sabi, Sofo, and now Sabi, I started for the Kimayam. And when I am there, yes, sir. Say to you, madam, why you go everywhere? And now started for any zero, and another one for any zero. With our community of the solo, I am also a two, and it's madam, and I'm Nana Ashantihemaa Akcmfoɔ yes yɛbɛyɛ Amamerɛ ɛne amane ɛne agya no kra ɛno nti na nnɛ ɛdɔm yɛahyia ha Akcmfoɔ na ɛkorɔ no ɔsɛ yɛkɔm ayɛ Amamerɛ ɛde agya no kwan nyinaa yɛ Akcmfoɔ ɔmo kom asibosom ɔmo kom abrafoɔ ɔmo kom moto ɔmo nyinaa aka bomu ɛnɛ ama ha yɛ beja saa no tena deɛ adagye ni posokra Amamerɛ mu no ɛkyerɛ sɛ 7 ɛde braba no so a ɛna this is the here. That's I get to some Sabi, we're fragmented. That's it, saying, yeah, we said that if you have a now, Rabia, the young compare Rabia, or say,
mene afijase sumangwaye sana sumangwaye sabi wo na wa ta ko fo ni na omo bro bra ya bro ya ku susu mo ni bra ba ye kwai ama kwa mo na ma wanya bra bi ko sabi benya ba bi pa atna eno tina akọmfọ no edikai bro aye bibia se ibraba sabi akọmfọ no so ahia na me na nasuma kwa ahene se ma bidi wa na je akọmfọ no so edi ma betina se se ma hu akọmfọ no so bro na je se bibia ko afena kofi abedu eye kwaku bonsam afena kwaku bonsam so ne dom
ababedo na maybe a tita na chi ene aponkom tete so a enya seketua kofi okubo nsam no na no ya Doteyie ya de na na du odawro mani ntini ya de ye wa ha nti enye no bone so ja abrewa ko agura ye be hani akura na tibe kama amana bro so na bibi biara ni wa ba ya obetima yi akonko afiri mu da ye ne ye be bie kura mu ye bie kura ma ansa na program ne mbamba so na ye de adu tu ya ha kuma de na ntini ya de ye wa ha Onhwere ma bebrebe se cheri bebrebe ko so we gwa de so na kase ena eba onza fena na kofu so bedu afena wonders na ga sane no ma ese amamre ni amane ebe ko so wo man to obi ampa ni mere emehwe maga sa yes see believing for the day e try there yo kunya be ma me dase ene sa akonya a wo dia ma me ye fa me na esi edu keteke na me yensentroni ewo joy daddy multimedia ewo agreement mind to Kofodia Bright FM ena no yesanso ewo Bright TV enso ye nyina ye Kofodia yaba asantememu ha ye nyina ye dikrechie ya akwa asanteman ene Ghana ma nyina ye nyina ye na ba akopɛ na na ma na du ya dom yo to so ebiensa de Doteyie enti se na yenso ye fi Kofodia aba isan se ye hwe oman Ghana ye ka amane na amamre ene abakosema yi asante firi mu a enye yie ewo kwan bia so enti na ewo se yenso ye de ye dom ye mfidie nyina ye de ba menhyia kesem ha na ye ma etiefo ne yahwefo ya wo so wo mo ehwe Bright TV wo mo etie Bright FM wo mo etie Daddy FM ewo nkran wo mo etie Abin FM ewo asantememu asai yeso so yaba na ye ba be boa yewura opemso na Ashantihemaa Doteyie nso no ye de ye ho nso ahyem na ye hwe amane ene amamra etwa gu na utum se tete obi kan na tete enso ewo bi kire na yedu amanfo a na yaka yanom na yifa uni yanom a onfre yanom ene dom ye de dom ene ya de nyina asante yodom asante yoman nti enso yaba ye ba behwe na Hemaa Doteyie no ye de ato asomnia When Asante Amamerɛ and the Akcmfoɔ no display ball. The pass I am Amamerɛ FiriTete. yo wo hwɛ nananom Akcmfoɔ ya ɛwɔ Asantemaa mu wo ma hia ye ka Asante a Asante mantamu bron ahafo mantamu bron east ahafo wogura part of Volta region wo nyina ne kabo mu ɛyɛ the Ashanti kingdom nti emu ahemfo emu Akcmfoɔ a wo mo hye Europe nso ne suman kwa hene ase wo mu nyina ahia na unim sana nanom so Sabre Esutama hene ano so aba abeduru ha ano eye otumfo ofa ano so ha edom ni nyina ne dom nyina to aso a oba ene enim de asie naso de amusa bia eye ohini be na ebe na die ti na no ha Bedase. Wo hene a wo wa ye otumfo ofa Esutama hene
okotra he asamwa na asamwa je mfisa kire otoso bi nsuta ma ahene otumfo wo fa pani no ene ono a ne nuaba enti na yahia ha no mi enti ne nuaba efritoye no ene na panufo buda no ebesi se ye ba na ye bekora abrewa eno anti na ene wo hwese de otumfo wo fa ne nuaba pa ni mpoda fo mi na ni abriye eno na ahemfo mene esuta brem suta ma ahene brem pon efrem nana okromansa amoja me ama no bosom pima mtoso bi suta ma ahene brem pon se ya ba be hia no no pe boni bi ani nana be da se echire be ha da be suta na abeche ama empeni se ma da se ba cho da se bismillah Ebuja for esuta ma ahene nana no a edina brem pon fo bi na ye no mu etwe nkomo no sa bre sa tentebe ni twagu a na ye suta ma ahene otumfo ofa ena ane waba bedure sese esuta ma ahene ena ade ato nani ne ofa ase ena eda fom enye ntem ketwa eye ade a ahwe ho na eya kosi se ya hwra de nanso ye kan se na yi nana ngusu ba na ye koso nana no bia kasa nana wadaroma ohene be na be ebe nana so adu yi otumfo so adu yi ele ebe ya from nana ano na ye ne ba abesu ayi funu gusu e ba yebra so me ba cho bi tinti nana eduja fi ampem eye otumfo brempon na atechire ne chiame wone oninnua nana tano so nana no abo wo hafo region eye sabi na Ashantihemaa ku akwa awakwa sabi abraw ene ye ne Doteyie enu nti na nana jeibaafo we otumfo brempon awo na tano so hene wone otumfo brempon doctor okwo Akcmfoɔ boachi otoso mienu nana no we nyina ewa akwam amu akwam fekuo amu sabi abraw amu fekutire ene Akcmfoɔ asafo boachi Akcmfoɔ bonsu enti nana tano so hene nana techire hene amu free afro region na aduru asabi Briti abo Asante mai no mja ke enwa bo se ye ku ba ko ade a won ba beboa ama abrewa ku akoi aye na bebe pia masa ba no fe masa masa ba no fe masa masa ba no fe masa tuase wo he Our Encaria Duase. Our Chimamanda
Sabre Tuansi Mayene and so 2 for Prim and Carrier Tuansi and also Ababedra. I want also echo now the also Eddie Bobia. Sabre Nahima, not Tuansi Hima. I know and I got to any. Ne maame baako pɛ a ɔdan bibia ɛna ɛda fam yi etu yɛ nana to ase hima n'ani ata akɔkɔ wa n'ani ata ata nisuo efi sɛ n'adeɛ nyinaa ɛna ɛgya ne mu nana kafra nana yakɔ nana ɔdaroma wɔde nana ntam te sɛn nana wie deɛ na ayɛ atumeni abesiriɛ atumeni nisuo atumeni ɛgyadzo nana sɛ de kafra Sabre na nana magusu ato central wo ba ne nyinaa ne sɛ yɛnim de asie de atɔ yɛni yɛ maame Sabre ena Asante Amamerɛ Odere ho wachiri gusi entrema esunya mahene afei ena oduru ha eni nyina ne se de ekoso ne yedi bibia se ye nana kradu yadom ene Doteyie ti Sabre de nananom ato santra wo mu ba ade efe ba ko pre odudu obribi nana ochiri kusi entrema afei ena yewura nso aduru ha yewura ye mo akwaba ye ma mo ne yo ye ma mo ne ko shedin na ade atoni Sabre nana kuradu yadom kuna afei nana nso aba abedura nana kuradu yadom nana yaba kafra yema shedin nana nugusu a wo mu ba edom ne basa se asante kaso tumfu a na de oboda de em asante tumfu otumfu se twa bebi o tumfu ene ena nana nso aba bedura no nana oboko joben nana bedua ya ka otumfu a o se te pan se de Frienzo nana gamra kenten ofenso mayene woni nana adwa afrando wa otoso miensa
yɛne ɛsesɛm te sɛ ɔfe sesa abankoro ni ɔfe ne yɛ dea yɛne ɛnom ɔfe ne abankoro no ɛmu ani nkɔ yɛne ɛba no mu ani nkɔ na ɛba no mu ani nkɔ wura mu ani nkɔ na ɛba because my hand and see a name and a bomb man and a pay. Because my hand and a two, I'm an abesi in a nine. It's no who I have because of 4 and I got to Santana. Yeah, then I want to sound so one. Meaning, and I said, you because of mine and you got 1 point in it. Yeah, that's dignity, reverence to Ashantihemaa. This year will be time Ashantihemaa Force Commander.
hene ɔkɔforo bɔ dɔkta yawagye ɔne ne dɔm efiri ahafoma mu aduru menhyia sɛdeɛ asantema nyinaa anim no sɛ adeɛ atɔ asantema ne Ghana ani ɛno nti ɔkɔforo boɔ mmɛmma hene wɔduru menhyia
ultramodern hotel bi a ɛwɔ Akcmfoɔ dua wɔ Asante Mantam mu ɛbɛn Abuakwa. Hotel yɛ fɛ yie sɛ wura dan bi mu a wɔhyiahyia mu ɛwɔ ahonka kwan so. Ɔwɔ VIP rooms, ɔwɔ executive rooms, ɛna afei ɔwɔ standard rooms. Obambɔ deɛ ɛnya deɛ a ehu bi mu. Ekyira kwai wɔ Akcmfoɔ dua ɔne Gawe filling station ɛna edi hwanimu. Wobɛtumi afrɛ ahomatorofo yi 0249 450 955 K-Loss Royal Hotel. Your home away from home.